Woyɛ bɛrima wɔ ha sei a, ɛwɔ sɛ wotumi sua sɛnea yɛde yɛn ano bɔ twam. Wobɛka sɛ, ei, na yɛ gay bɛka asɛm kɛseɛ yi. Ei abusua sesei deɛ wokɔdu tiktok a adeɛ a wɔto a wɔyɛ ne sɛ yɛato biribi din sɛ tafere twam challenge tafere twam challenge ɔbaa bi a ɔwɔ tiktok biara ɛrepa akyerɛ sɛ woyɛ barima na wohyia no na woantumi amfa w'ano ambɔ n'ayaase a ɛna woandi no koraa na ɛnkɛyɛ nti sesei mmaa no dodoɔ no ara prefer ano sene kɔteɛ Yɛnkɔtie nsɛm bi yɛn nuabaa bi wɔ TikTok a ɔbɛtena hɔ tim sɛ n'ani koraa rekɔ sɛn, n'ani wɔ daisy na ɔte hɔ, ne ho koraa afɔ sɛ kyakaa. Yɛntie nsɛm a ɔde aba abɛtɔ abɔnten ɛ, na wowie a wobɛte adwempa hene ase. Ei TikTok mmaa yi, mo ho yɛ mo dɛ. Woyɛ bɛrima wɔ ha sei a, ɛwɔ sɛ wotumi sua sɛnea yɛde yɛn ano bɔ twam. Obi bɛka sɛ, ei, na yɛ gay bɛka asɛm kɛseɛ yi. Yɛatwerɛ adeɛ, yɛsua adeɛ. But me mahu sɛ problem baako ne sɛ, ɔho, te sɛ me Adwo a mete ha yi, Sɛ woantumi amfa w'ano ammɔtwa mu na ayɛ w'adwene sɛ worenwiinwii biribi a, ɛntumi mmoa mma me nso so menyi me yam sɛ mebɛyɛ wo basabasabasa because Wow! sɛ ɛduru saa time no a, me body yɛ wo dea, wo nso wo body yɛ me so me dea, woate aseɛ? Nti wɔ sɛ wonya aboterɛ ma me na wobusa me turn on no na mema w'ani gye. Na me nso mema w'ani gye. Mpakyɛ wate ase nti Nana sɛnea woka no, ɛtwa bi wɔ hɔ a ahomka nnim. Sɛbi sɛbi sɛbi. Ɛbi wɔ hɔ a infection wɔ mu nti scent bi koraa wɔ mu. Ɔho. A woyɛ sɛ wode wo ti kɔ hɔ a ɛtumi turn wo off. Mpakyɛ wate aseɛ. Ɛhɛn nti sɛ ɛba sɛ aduane no a meredi no anyinya deɛ a, obiara nni hɔ a ɔbɛdi saa aduane no. Na Nana, ne ho kɔnya aduane a ɛretu hwa deɛ a, deɛ ayɛ biara wode w'ano bɛbɔ mu. Meboa. Sɛnea wɔagyegye atam bɛrima kakraka sɛ agya. Wode wa baabi keka me o. Kakra bi koraa na mede agu fam. Kakra bi. Tena ase yie, tena ase yie bɛrima Kakra yi. bi na Tena mayi ase no yie. koraa ma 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 Ako mede agu ako fam. akonnwa kɛseɛ nyinaa ɛwɔ deɛ mɛda ne ma adwoa mɛyi wo tɔm ama. Ma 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 memfa me towel no koraa ngu ana gya. Ɛba a mede agye. Yɛnkɔ. So deɛ mpakyɛ momfa wɔtape screen hɔ a momfa yɛnduru yɛda 36 momfa yɛnduru 40 koraa ne atoa so mesrɛ mo. Adwuma yi si ne akatua. Oh future meda ase nyame nhyira wo ae. Mpakyɛ momfa wɔtape screen na afei box na ɛwɔ hɔ no. Momforo mbɛhyɛ box no mu. Wae ne yɛndi nkɔmmɔ. Patrɔ box na aka tere ɛyɛ mo nti na ɛda hɔ. Future meda ase nyame nhyira deɛ ayɛ bɛma future apepe. Nyɛ nana nko na bɛpepe o. Future so ani abere sɛ ɔno nso bɛpepe ɔbɛgyina mu agu fam. Saa mmerɛ future ɛtoto rose yi deɛ. Oh, freaky freaky. Ɛdeɛ ɛde bɛ freaky freaky. Me ho aba saa. Freaky freaky. Ghana de soma Ghana tiefo yam so mfa adwempan no aka nkrata mu King Kong aka Fufuo King aka bɛrima yɛmfa ne yere anim nyɛ fam aka metua na ɔmo tɛm Mister No Pressure wodi m'akyi a pressure bɛyɛ dɛ bɛfa wo na san frɛ Mister International Man yɛkasa kyerɛ wiase na binom nso kasa kyerɛ ɛyɛ ɔmo namfo abusua yɛde mmirika akɔtie yɛn nua baa yi nsɛm yi a ɔde abɛto abɔnten na wotumi sɛ yɛn nua baa wei Sɛ ɔyɛ bɛrima na akɔkɔhyia no a, na wamfa w'ano anni kan anyɛ adwuma no a, ɛnyɛ ade bɛma wode wo kɔte mpo awura n'ayaase. Na nsɛm a yɛn nuabaa yi kaeɛ yi, ka me adwene pa ne deɛ, ka adeɛ a ɛyɛ paa ne sɛ, ebia wo yere a wogye no die, ɔbaa a wotim sɛ ɔbaa wei deɛ ɔkora ne ho yie, ɔbaa wei deɛ ɔyɛ kama no, saa baa no na bɛrima wode w'ano mpo bɛkɔ n'ayaase. But mmaa bebree ɛkyerɛ sɛ ayase tafrɛ no ɛyɛ na woyɛ ɔbaa na woyɛ side chick, woyɛ ɔbaa na ebia meka sɛ wo firi baabi na ɛreba abɛsra bɛrima no na woba no wankɔ ankɔ fresh up wankɔ hohoro ho a wose bɛrima mfa n'ano ɛbɛbɔ wo twam adɛn nti a ɛhɔ na wo feelings wɔ ɛno nti mmaa bebree paa kyerɛ sɛ saa nneɛma no a mmarima no bebree ɛnyɛ nti no nti na mɔmɔ akɔ akɔ akɔyɛ ɛyɛ lesbo lesbian lesbian because ɔse ne yɔnko baa deɛ ɔnkuta kɔteɛ na ɔde ne kɔteɛ aba abɛdi no ɔde n'ano ɛna ɛbɛtaforo ɛna ɛna ase Na wotumi hu sɛ saa nnoɔma wei afa so ama nnɛ mmaa bebree kɔdwɛne saa lesbian kuo no because wɔn ahunu sɛ tafretwam no ɛɛdɛ paa. Mm, tafretwam challenge. Enti sɛ woyɛ ɔbaa na wote aseɛ sɛ saa tafretwam no ɛyɛ wo dɛ deɛ a, ɛnneɛ kurakura ho yie na monnyae mmarima dodoɔ a wɔdi mo rɔfrɔf no because ɛnnɛ bɛrima wei kɔdi wo, Kwadwo kɔdi wo, Kwamina kɔdi wo, Yaw kɔdi wo, obi redi wo a, ɛbɛyɛ dɛ na sɛbi w'ase no atumi ayɛ kama na bɛrima bi ba a ɔde n'ano abɛbɔ mu. Fine, bɛrima deɛ ka na ɔbɛyɛ hyia a, ɛna saa nnoɔma no deɛ ɔwɔ hɔ a one time bi na wayɛ ama no, but nyɛ da biara. Sɛ na nnɛ bɛtafere mu, ɛkyena bɛtafere mu, ɛnnɛ bɛtafere mu, kyena bɛtafere mu, nti woyɛ bɛrima a drop your comment. Sɛ yɛ tafere twam no, ɔbaa bi na abɛtafere no ayɛ ase anaa? Woyɛ bɛrima a, Tafere twam no, ɔbaa biara na bɛtafere no ayɛ ase. Ɛna mmaa no nso a mmarima no pɛ sɛ wɔntafere wɔn kɔte ho no, ɔbarima biara nso na ɔso bɛtafere no. Yɛresua adeɛ, ɛyɛ adult education. Wonya 18 a, mɛmmɛtaa ase. Wotaa ase a, asɛm a bɛte no, wo yam mpo bɛhye wo. Wɔayɛ ase bɛfɔ. Ɛnnɛ, mmaa no bebree asɔre agyina wɔn kɔn so, wɔn podua tuatua wɔn akyi, na wɔyɛ sɛ mehyia bɛma biara no a, ɔse ma me head, ma me head, ah, fa wo tiri bra bɛhyɛ m'ayɛ ase, na bɔ mu wɔ hɔ, na tafiri ma me, na me ho mmra, ansa mpo na de wo bɛrima no ayɛ de aba abɛwura mu. Mo saa mmaa yi so mosɔre a, wo so pɛ kɔte kɛseɛ, wosɔre a so pɛ kɔte hɔ ne hɔ, wosɔre a so pɛ kɔte wei, na ɛsɛ ɛdeɛ bɛyɛ deɛ ne yɛmfa nyɛ mo. Ɛdeɛ bɛn adeɛ ne sɛ mopɛ wɔ wiase? Monka nkyerɛ adwene pa hene. Nti abusua, me adwene pa meka kyerɛ wo yɛ bɛɛma a, na sɛ hwɛ ɔbaa koraa akɔ akɔhyia no hwɛ, sɛ woanhwɛ yie a ɔbaa bi bɛtumi de n'ayaase ahwia wo a, woanhwɛ yie a, kyɛ sɛ ewiase aduane koraa ɛnyɛ ɔdɛ biem. Ɔbaa bi bɛtumi, wobɛhu ɔbaa bi ɔnam hɔ hyɛ pɛɛ, ɔnam hɔ kama kama kama, nso wobɛkɔ ade wo ti kɔwura n'ayaase na ɛnyɛ. Aberante bi na ɛka kyerɛ me sɛ adwene pa hene, mekɔhyiaa girl bi na wotumi sɛ girl no deɛ nka ah wohu girl no atumi sɛ yes ɔbaa yi ne nofoɔ ne mpɔdua otoko ne baabia yɛ kama. Na adwene pa hene, me ne girl yi kɔɔ out. Yɛkɔhyiaa girl yi a me ne girl yi kɔɔ out a yɛkyelekyele yɛyɛ biribi awie na afei de girl yi yɛnkɔ dɛm. Yɛwuraa dɛm a the way a girl no afeeli no na mesɛ adwene pa hene metwetwa bi. Aberante so ɔtwitwa because ohuu girl no otumi sɛ yes girl no yɛ kama na wɔn kɔ duru dan mu na girl no sɛ oh wei deɛ me deɛ adeɛ mepɛ paa yɛ sɛ bɛrima deɛ ɔbɛtafere ma yɛ asa yɛ de ama me na abusua aberante yi hu no girl yi ahoɔfɛ na ɔde ahoɔfɛ no ne girl no spray wɔ ne ho sɛ ah wei na girl yi deɛ ne ho bɛyɛ kama aberante nso ɔde ne ti kɔɔ hɔ a na ɛwɔ no sɛ kuni no ɔde ne ti bɛn asɛ wɔ na biribi wɔ no asɛ aduane a bɔɔla bi a asi baabiara wakɔ akɔ bie so ato ans na awɔ Wɔsɛ adwempa yɛ no menhyia menhyia bi da. Wɔsɛ wɔapɛ no ɔtwe ne ti na against oh bra na na me feelings ɛɛba na tafere wɔma me a wɔmpɛ sɛ ɔbɛtafere yi. Wɔsɛ madam saa ade wei paa deɛ mentumi nyɛ na adɛn sɛ bɛ mmarima ahyiahyia ɔbaa yi ba bɛma biara nka nɔkorɛ nyɛ dɛ ɛnkyerɛ saa ɔbaa no da sɛ na yɛase nyɛ nti ɔbaa no fa bɛma biara na na ɔne no agyae bɛma bi akɔfa ɔbaa yi a na ɔne no agyae because mmarima no ɛfɛle Mɛma no suro sɛ ɔmbɛka nokorɛ akyerɛ because girl no ho ɔfɛ paa nti ɔmo mpɛ sɛ ɔmbɛka nokorɛ akyerɛ no ama girl no afeeli offended ama girl no ahunu sɛ oh ebia ɔnkora no ho yie but aberante wei atumi anya akokuduro ɛka kyerɛ ɔbaa no sɛ wayɛ ase ɛnyɛ madam na girl no sɛ daabi me nso mentee sɛnte biara ɛna aberante de ne nsa faa girl yi ase na ɔsɛ hwia hwɛ girl no sɛ ho wɔsɛ ho wayɛ ase no no Ho na abɛka, w'ayaase nsuo na mate a mede rekyerɛ wo no, nti kurakura ho yie. Wopɛ sɛ bɛrima mɛtafra w'ayaase na ade yale bɔne bɛma bɛrima no, ade a wopɛ no no, wo so nkurakura ho yie. Nti wo deɛ wonim sɛ mesɔre a mekɔyɛ me to, mekɔyɛ me nofo, ɛno na ɛfrɛ sɛ ɔyɛ baa. Ɛno nkyɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa o. Ɔbaa deɛ, dwale na fa wo nsa wura w'ayaase ink na yiyiyi hɔ nyinaa na kurakura hɔ. Da biara yɛ ready for die sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛrima bi ahyia wo a, ɔbɛhu sɛ yes, ɔbaa na me ne no te no. Na ɛnyɛ ɔbaa biara kɛkɛ. Ɛna mmarima no nso a wɔasi so no, Saa side chick side chick no nkɔfa obi side chick nkɔfa obi sɛ side chick kɔ tafere na yɛ ase wo wowɔ baabi tafere tafere wo yere twam wie wo yere twɛ ba ma ayere mfiili nkɔ tafere side chick twɛ na yɛ nkwasasɛm na wodie yare bɔne na akɔfa dɛm a ho wobɛ tafere twam a tafere wo yere deɛ wo yere wo nkoa na afa no wo nkoa na wodi no wo nkoa na ne teɛ side chick nyɛ nkoa na adi no Obi nso so rewe, obi nso so retafere mu, obi nso renini gu mu, na wokɔ a, woakɔ akɔfa yare bɔne de aba abɛsi ɛyɛ wo yere so, na wo yere na ɛkɔ tete saa yare bɔne no. Daabi. Abusua, ɛyɛ nsɛm a ɛrekɔ so wɔ wiase. Nsɛm a yɛn nuabaa yi de bɛto wo yi, ɛyɛ ade a mmaa no bebree ani gye ho paa. Nti woyɛ ɔbaa na wopɛ sɛ bɛrima yɛ saa ade no ma wo deɛ a, na woyɛ side chick a, pɛ kunu na kunu nyɛ saa ade no ma wo. Nyɛ saa deɛ a, ɛnneɛ bɔɔla so na da biara wobɛkɔ akɔ akɔdidi. Meda wo ase mede bɛsi adi ne adwene pan bɛma yɛmfa no yerenom nyɛ fam. Wate ase nsɛm a ɛtwa gu de ɔbaa bɛnya ahwɛ wɔ bɛke TV so adwene pan TV so. Nsɛm a wontumi nka ɛna me adwene pan no mɛka akyerɛ wo. Ɛno so nti na mede mete a. Mede wo bɛsi a Nyame adom bɛsan ahyia biom. Peace out. Ɔdɔ, mekɔ kurom aba o. Na mpakyɛw kɔyɛ dɛn ɔhemaa? Me wɔfa biem, ɔse me nsa nni ne sika wɔ Ghana. Ah, maame, na sɛ wɔfa sɛ ne sika no kwan sɛ wokɔ kurom. Na mɛyɛ ne dɛn? Tena fie na sɛn deɛ. Ɛkwan bɛn so na mɛtena fie? Me, anaa wonte tap tap nka? Dear. Tap tap send. Na ɛno nso ɛyɛ deɛ. App aba a obiara download gu ne phone so na wɔde register de send sika kɔ fie a yɛnte ne hwee. Ei saa. Na wokɔ abɔnten kɔtua sika extra ma mesrɛ wo mekamfo tap tap send ama wo. Sɛ woyi so iPhone a ɛno ara nso wɔbɛtam na wakɔ ɛyɛ app store na wadownload da gu phone so. Ɛyɛ Android phone so so a na wakɔ Google Play na wadownload da gu phone so. Mesrɛ wo ɛna wo send so so a mesrɛ wo first transaction abɛyɛ no wɔyɛ sɛ wohia promo code na wɔsɛ wɔbɔ adwempa hene. Adwempa hene ɛda gu mu. Yes, nti mpakyɛw wobɔ gu mu a wowɔ Europe ɔkɔ da wobɛnya ɛyɛ €5 free. Free. Ah, ebibifoɔ de sɛ mpa adeɛ fo. Sɛ mo kafo tap tap send ɛda ma wo. Wowɔ America so so ne Canada deɛ a, hɛ, maame, ɛyɛ $10. Nti mesrɛ wo, mɛnha wo ho, ɔbaa ho ɔfɛ sei, nkɔ abɔnten na obi akɔsɛ wo pɛ. Mpaakyɛw, wo biara me no na ɛkɔ. Sɛ wo nkɔ abɛkɔ abɔnten deɛ ma me. Download nsɛ si atena fie, mpaakyɛw, na relax. Na wɔn sɛ mpie kɔ abɔnten. Daabi me hu sɛ. Me nkɔ abɔnten. Maame, na adeɛ a ɛyɛ me dɛ kora mpo ne sɛ, first ɔno nso ɛyɛ credit card nko a. Ɛnɛ deɛ tap tap Paul Amantam wɔ sɛ dikanfoɔ ɔbɛhu yɛ mmɔbɔ. Wɔse wo nsu normal bank card a wotumi de register ɛsɛ ne sika kɔ fie. Asɛm dɛ atadwe yɛate dɛ nɛ. Ti tap tap aba ama ahiafoɔ sɛ yɛsɛ ne sika nkɔ Ghana na rate no so ɛyɛ kama. Yɛntua biribiara maame. Mesrɛ wo mekafa ma wo. Ɔn sɛ w'ani agye. M'ani agye nyɛ ɛnu nie. Ɛnu nie. Ei me yere woyɛ bad paa wayɛ ne ntɛntɛm nti mesrɛ wo promo code no bɔgu mu na hɔ hia me. Adwempa hene ae na nya €5 free. Ano mɔmɔ wɔ Canada so ne US nso ɔmo nso bɛnya $10. Oh. Sɛ yɛ ɔdɛ. Ɛyɛ me dɛ. Adeɛ fo deɛ wonim sɛ mepɛ. Ei na tap tap yɛ kama. Ei tap tap send abusua rate mu hene. Adwempa hene, otwa supire kɔbrɛfo a wɔyɛ kɔ abibirim han bɔfoɔ, otwa aburu mu ɔde putupuru yɛ aburaburu ma amansan wɔ fufuo tom tibi.